Ma bebre na ewurade bae na de dimu akotene pa ye abanwa na nti mepesa mebusa sa enema bi sonku bi wo ho a epie biemu a yebetimi ni atiefo acha na yo enema epie ho no enoma epie ho no bia na wa nipa mfanani ankoso enso adesua kese pa ene epie ho enyina yehu se yete se osandehene oti brawiri ene krawiri ngoma so krawiri ni brawiri eno ne de epie ho yo krawiri no eye sebo engoma ena brawiri eye jata engoma ena esono ngoma ensusu ye sunwidie no bangoma yehu se anu ntini ye san akasa kotoko hina oti bangoma so oti bangoma so enti sigadwa eba no na edani pa ko ho ni eda kwabrane ko ho a ya kire se atuo atwa ho ahia enna yedikosi ho so a na wona konwa esi so esan wo kini ye esi so esan akonwa no gra nsi fom keke esi bangoma so saa no ma we na yembusa ho se adan ndinga akonwa nke ndimi mfanto ka mu ma yo osande hene ba no tinipa ko ho ena osande hene nsoso aka me ate ase ena yede ani ehu nso se sikadwa eso chen se bia nyado onu sande hene no po ya onu ankasa ka da ne da se mura ne me nso mi wura ani sikadwa endi se ono atinipa ko ho a ni wura oti apat friend say mu a apaka mu a ni wura nso otinipa ko ho ena ohye otenase akine ye sine so a ni wura so enti ni wura ni sikadwa de sikadwa so esese kine ye sine so sikadwa adwa no a otiso no sikadwa no tiso no so wa pa friend hwedom enti baby esie bia na ehunu dom edom atwahye nyina no ehwe wo mo yehu sa na ema we yehu se mpempi osande ne transe aya na ote asipim so akonwa sebe yede aboama anwono so ena ode nate atoso atnaso we de yehu se dua bi esi nachi ena sumye ahodo ena yede asum dua no ena nakonwa esi dua nanim enye sa eno ye friend say kotokodwa ya mpempi no transe a odi sine nchen nsabe ngumzo no skedwa ebe trana nsabe ngumzo enti saa konwa no na otraso na saa konwa no otraso e kotokodwa no engrofo ye mfomso ekofa ne say skedwa ayi bianim a friend say dua bianim enne sika so enti ehu no se skedwa etene nsa benkum so na benkum so ohene transia enu ma hu hia pa ene tawo ne benkum se skedwa ni ho a kotokodwa eho kotokodwa ni ho a sande hema eho yenyina nso enim sukuu mu kura ya kire se enipa okoma eda bonkum so eda benkum ndi ba bia akoro na wo eho ena wadie hia wo pa so ewo nso yehu sa ade no nso yehu dom ya epie we na se ya kire se ambassadors ene heads of state anase amampanimfo bi omo asom omo no da amampanimfo nyina yi wo muti ya wono mo amba no boko omo amba no se tra bano memempa teacher ukan say yura kan say sikadwa yura yura na mintie sa asem no me ofa zo sa di CP mani asantuma say jira ye
And that one was at me, was out at yes. And not my class, yes, I can't put one and I about one. Yet, you are only in Sicilian. You try me, you be a boy, you might ask you so. And my bosom. When you appear and there was a sister in our union, I say no. You got a boss here and the body kind. And Sana. So, I am and to walk with Jan Munadi and son of Finn and also Baba. And son of a suitor Baba. And not that that's here. Amen.